adeshimama enen so eyeda foforo said ya medin kan na mo kan na said ya me ka kire wo say ani keje before say kan ye jabi enti ama adwumi mi jabi de share fridge mu enen so masan ma gimadwa a me ba beto a nkomotwetwe no so na me ka che wo say enko Okomfo no che ho nsam de ayeye ofa ha eso said ye obi atwe ne sra ne abasa ye hu no kora ewo mu na bi mu say wo free awukugwa me say bi mu say wo ya asantini ebi mu say wo free no che ene de ya ba bepiem awukugwa a ye ba betie se ampara se ha na Okomfo no chi efra me se ba bia wo free bia na ba bia me mete se wo free bia mekọ ho mekọ ade se wo se mo nka de no kora ne ncheme ba bia wo free bia ni tie na awukugwa ha ene aba ana na wo me nchen ha ye san beto yen komotwetwe no so enti yen se mre kora no ma me nkọje nkrato me mra me ba me de dwumadie no e beto so so yasan enne nana asan atena se ya yesan to ye nkomotwetwe no so na se de medin kan kan no ye ne wasabere ma opese konadu a wotoso mienu awukugwa hene akuapema awukugwa ehene na mene ne etwetwe nkomoyi se de me kan ye na yense emre kora no se de medin kan kan ma kan se Komfo no che ho nsam ne de aye bubuja I just say Petra de agu a de Manchester atomo no deri butu esanse wo bia pese wo hu ba bia Okomfo no che free ebi mo si wo fra wukugwa ha ebi mo si wo ya santini o ebi mo so se wo free no che enti emu de he na ye no kore na me de medin ka aka se me de ba bia sam ni free ba nyina no me mehwehwe mu amamre ni ye behwehwe mu akwa kosi awie ye enu nti na ya ma ye ne nana asantana se ye betwetwe nkomo foforo no ye bebuza no nsam afa Okomfo no che ho enu nti no ka me ho ne ye ntoma nana encheche ye mu se Okomfo no che aha mpa enu wo free nana yo medase tiefo nyina medobi asese o tie sasem we na ye be man kirikiri mu ewo mu no kuretro do se Okomfo no che efree awukugwa ye ba ko pe e Ghana ha nyina a ye wo akuapem se ope bia ye wo potia ofie kropon no ababru no adu dew no adu awukugwa ansa no adu krom aha awukugwa eno no na se de medin ka ka no Okomfo no che ho nsam no aye bebre Okomfo no che ne maame ne papa aha no mu free no kuretro do ne mom ni maame ni papa ne mom owo ma obesoe wo mo a ne maame mebo ne din a anasa ne obesoe no ba peni no ye frɛ no maame manubia na ne ku edi agya no na ne siye ne se Komfo no chi bedruye manubia epue no so ewo mponche buom na ofrɛ ne ku agya no se anno behwe na chiripon kase mu no behwe no ye kan beche enti anno behwe anno beche na we die mi ntwa no na emom enipa ben na abasa se so aya anwo no Jesus Christ akra no ye wo no na wo kasa wo si ekopie no so mponche buom asa Jesus nso ye pie no so ono so ye wo no onwambuom na wono ya huni ya yakopie no sebi o mente honom no ase papa mente eniema biase o esanse Okomfo no che no ne maame na wo bɔ ne din no okopie no so no na oye akwala ketekete na watena se na ne wanyini akwala ketwa sebi na furuma mpo etua so ene so bi na ba wo ne to ho kai no na se nneoma no eni ho so bitime wo ekasa me wa ho kirem enti me koto na twene obi afikire nyinsan yiguo kra no na bi ni asase so sabre no enti ni eni ma ne se eyensen kirene a ifisoro obaade pe ena bete ne na oyo ase sabre no ti anochi enhye da ni maame a onyensen no bosome nkono ana enson ana edu ana wo na obia de ho adanse sabre no
ne mu asɔre anopa a ɔkɔhwɛ ne mpɔnkye na ohu sɛ ɔda mpɔnkye buom no frɛ ne ku ne sɛ ɔmehwɛ nti bɛkye no ɛne yɛyɛ no anɔkye anɔhwɛ na binom ɛka sɛ na bibi ekuta ne nsam ɛna ɔfrɛ ne ku sɛ ɔmehwɛ media mete sɛ yɛse ɛbra ne maame wo no na wamoa ne nsa no no wɔ miem enti ɛbra ɛnam sɛ maame na ya wontimi miem na ɔfrɛ ne kunu ne sɛ wɔmra no mamehwɛ sɛ akwala na wawo no wamoa ne nsa enti papa ne baaye no ɛna otimi bie ne nsa no na kyese ne tumi a wɔde ba asase so ɛna na wamoa ɛnyɛ nokore na ne sɛ maame no kopie ne so na ɔfrɛ ne kunu agya no sɛ ɔmehwɛ ɛno ne anɔkye no na ɔwɔdi ankasa enti ekromu ha kasa no ɛno ne anɔkye no pɛpɛɛpɛ ano bɛhwɛ ɛno ne anɔkye bɛhwɛ no ɛno ne anɔhwɛ awasɛm a asi onya akokoduro ɛne ne ku faaye abofra yi sɛdeɛ ɛwɔ si yɛtwa na furuma ne yɛdware no na yɛsiesie no na sɛdeɛ nkwala awo bremote na ɔmo yɛ bibia pɛpɛpɛ kama ɛtete no ɛma ne pagyae enti konfo no chimfiri baabia na ɔbaaye da bi da me abakwasɛm kakra me nso matekyere sɛ yɛso konfo no chi efiri no chi na ɔmo yɛ ntafo na ne papa no nso yɛ sebi yɛse na ɔyɛ ɛna yɛbɛka sɛ konfo enti no na papa no nso yɛ powerful yɛse wa bin ɛna tete no nso ne yɛse wo ntafo a na asɛ yɛmpɛ asɛ wabɔ musuo bi enti ɛma ɛkɔkɔyɛ asɛ tawantawa na nkwala ne bepagya ne na anwawade a wɔn yɛ no na bro wɔn ne maame ne papa adwene ne nti aseɛ so ɛnu nti no afi yɛkɔduru baabi no na akwala ne pɛ sɛ ɔsɔ ne papa hwɛ asɛ wɔne ne papa pɛ sɛ ɔne ne papa sie akan wɔ hunhum famu ɛnu nti ama papa na nya ne ho nti aseɛ ɛna ma anɔkye no de firi ɔmo a wɔde tu bata edi sɛ na so sɛ ukugwafoɔ ka kyerɛ me sɛ yanwo anɔkye a na sɛ nsɛm no kuretrodo na maame nka sɛ me nkyerɛw onim sɛ Jesus Christ yɛn Ghana ha mate sɛ yɛse ɔyɛ obibini ai enti nsɛm no biara no ɛna maame ɛnka nkyerɛw sɛ adeɛ ɛwɔ na sɛ ɛnyera ya wɔnhwehwɛ akyira kwan ne nti Amerika saa ne sɛ yenim sɛ aha na ofire ne tumi ɛne nsɛnkyerɛ no yɛ nyinaa ebie ne hɔ a afiri ha na hyase a kosi baabi a wonyi kakra a ɔhyase na ɔyɛ abofra ketewa ɛna ɔhyase sɛ ɔyɛ nsɛnkyerɛ ne nti onyo bi a na wanyi a ofiri baabi ana ɔyere fi baabi a obepue ha yɛtwa ne furuma wa ha na mmom yɛpue ne so sɛ ahyase na meka duruye no ebe no ɔno nso beduruyɛ enti ɔyɛ duruyɛ enti baabi a yɛwo no na baabi ekopie ne so na da so wɔ nkugwa ha ne ɛwɔ hɔ sɛ yɛwo akwala na ne furuma yɛtwa de hyɛ baabi ɛno deɛ ɛbɛyɛ den na mmom baabi a yɛwo no ɛwɔ hɔ enti Okomfo anɔkye nyɛ munya ntafo da biara da Okomfo anɔkye ankasa na ɔyɛ kɔkɔ ɔyɛ ofiri na n'akyi no kura mpo no mehu ofiri wa ha ɛmoro miɛnsa esan sɛ bia na konwamede kaka sɛ echi ofiri na anɔkye ba na kuro yi edi mfie pore 300 and ahasa ani akyire no no ba ye no afei na ɔkɔ mfie mfie hanum 500 enti wo ka bo ma wo sɛ okugwa di almost 800 or 800 plus years ɛwɔ ahai nti enema be sa no Okomfo no kye ye wa ha Okomfo no kye dua abe ahyase no ne maame ana nipa obeso ye no eni nam a ofa fikyire obeba na okuta otwe obeba na okuta adowa onkuta tuo onkuta gyan onkuta sekan
onkuta hwe na oye nsenkyerene bibia o kase emre mu bia no eye adwuma na oye ketwa no de na ne hu ye hu yiye odua abe owo warebo ewa ha oda baabi ema baabi o twiri sei no mark no ewa abo ne so o kreti ade bi ewo ehwa from baabi a unsa oba sabeti se wa me ne o kasei a wo hwa ne nufuo esisi ho oye nsenkyere ne bebre ebia ne se baabi a na na chifie se obisa se emfa ne ye wo no saa eho na ena o kreti nsu kuma bi a osoma ase aho bi ebesra no enti yenkofa omo emre fie meka se ekroponfo ehweme a saa aho na chi ewo ekropon a meka se osan etintesu ema oye nsu na se nsu no odi kreti nsu ni na okugwa ye nyina ye nom nsu ni din edi nyana na enweda se opisi se dienya nkuro ben ya omutimi nante no eba ebebu nsu ni bi edeko enti nsenkyere ni de wanye wa hanko oye bi wo kuro bi efre no aprede na obabi a odware e baby otena oye nsenkyere baby ofa bia no oye ade ho enti so ni nyina no ye nsenkyere ne na na onyi kakra bi na mekase metimi a kyerɛ emfie dodo a na wadi dia esan se tete no yabakosom nyina ye ne written down ne nyina akoye remembrance yeah and not digging out actually na written history be by e actually omo peki fi remembrance and then digging out emu so wunni ni say mwanya abakwasam amfa nto ho nti na muhu ne se Okomfo Anokye frikoi mu esan so Okomfo Anokye de yesi o fri ha enye no kre da biara da se awo ento aso ene waba hei waba be hu ewukugwa ebia wo adwumamufo ebe hu se waba ha ube free adwuma mu menka se yempam lemo ebia na daachi we free mu eda ho se oba ha enti obi ba next 20 years a oba okugwa enti ebeto aso saa enti nipa ye wu nipa ebi wu a omo kono na ye kai se okugwa aha eno Okomfo Anokye ye wu ni free na nioma oye no nso obie ni ho a otimi obroni be say challenge na sa nioma no eseye se honhom mu niema bi be say ya na eyifi ana ade no empe bibi na sa ade no yes ansa na etimi abrasi na nso Anokye honhom no etikuru mu he na me no kasai enokura di adanse ye se Anokye efikuru mu ha nana edie na wudi hu se Okomfo Anokye honhom eda so okuru mu ha eye ensembisa emu oduru na mempese mehuru akugwa ntuma nyina wabonten na ne meka ne se emu wahu emu adwen ba bibi so ene se Elisha wuye emre bibre e Bible mu na obi nso efiri mu na na omunim se hona sabi yesie ana ye kra Elisha na yede emu no ehye hope a eka Elisha a wa pro no ne nso se ne den o se na daka o nipa ni nyane e mo kai sa ampa aha ne yesie Elisha ti se meka sa Anokye honhom eti asia wonti asie na emu nkyerase ne de akire mesan ye besan hie biom ta Anokye honhom e wo krom ha a meka sei
a ensenkyere no ekoso ewo kurom ha me kasai ensenkyere ne de waye ato ho anase ene ya me ne ukasa nyina Okomfo no cheda so ye enti a me mpese meka bebree no aba odua ene nam echiwade enti ebuyi dewura na esen wiem a hwe ensom me kasai ombe kyerɛw eban ya na ewom etetoye nti ha no na ode adoma sensen wiem na ewo fam enyira ye ehye fam ho adoma ne te yana obia ne ho betimi awi Anokye kapre da ewa asase so se Kumase de eda ho te ho na budoza entimi antu a saa na ha nso ade shemaima ma me kwaje nkrato me ba ye beto aso mama kwa ba esan ba amamreni so yeda soa ewo kugwa ha ye twetwe Okomfo Anokye ho nkomo na mra esimu no me se okugwa hene a meti adwa tuntum so me hye obi bia ohwe me bose emre bi ba abeno ebese adua ne ho dakro ama na fifi dakro na se yenu ni sa abre ne kro bia be hu se Anokye ehohom etiase na sa abene buto ya che enka wase abadu lady enka wase Okomfo Anokye timi bedua sanse se ne honhom da so ha no modea ade bia ewo ne mre se de nyame esifa ahyehye no enti mre no aso awie yo nana se de wo ka se emre bi beba ema Okomfo Anokye asan ba bedua na bena bese ye de fia kan no ma sabio ebu atoho se ene konkon ho no saa bre ni du a yesraw fra ye ne amra mehwe bi esansa Kantanka TV de yesi yen aye die mu a enti ahwefo a mo hwe se da ne du sa abe no ye bedua ma na fifi saa da na am ye nnu ne saa da na de akoye nkwa saa da na wo behu kosoa hwe Kantanka TV an experience Africa we de yen aye die mu a ye die mu a na yen to aso yesi na Okomfo Anokye oye Okomfo no kura be na wu ye ka konfo a menti asie mu ene se wo bosom na ye de nsa gufam na ye frɛ bosom no na obesi odesani eso na ye bisa nanum sam o kyeame isanse ya na kasa ne bi wa emu oduru bi kura na yenziba nso na me ye chiponi ana okugwa ne ba nti se wunya obi a bosom na nkasa buye na som na watimi atene kasa no na waka kire manfo eba saa bosom no so ebepe ade o mo hwehwe nanso Komfo Anokye yen ye frɛ ne Komfo esanse medika ka se ne enim nyame yenim abosom nyame kura de enim se twedi ampote ase na mo yenim se ye som abosom na ansa na ko nyame eho enti yehu nsankyerɛ ne wura bia na oye Komfo na ono metimi aka se na onye Komfo oye ne nsankyerɛ ne onam a onfrɛ bosom ne bodua ye ba akopɛ efi ha kusi baabi onanti ye nyina ne bodua ba akopɛ ena ode ye ne nsankyerɛ ne tinanya Komfo na nya kom ena no wo na nsankyerɛ ne a wo ye nti ena ye hu ne se oye Komfo pepe kitabodua ezana no obodua okutabodua ba akopɛ se de mede ka kan na eno pɛ ena ode ye ne nsankyerɛ ne no kitabodua na so bi kitabodua bia eye Komfo obeka ya ene ye ahemfo yekuta poma na Moses ede poma ye nsankyerɛ ne no yo hene material bia yetimi ekreti ebia no opese honhom etenem ana honhom etenem enti material bia no ye abosom de ewo ye ate asefo asase so eti sa bodua ne da so ho dabi ode kwa asantemamu na nsa ma ha biem no kuretudo enkro bebre na Okomfo Anokye free so enu nti ene yaba bepiem wo kugwa ha ya tese yese Okomfo Anokye de ahia na ofri yaba timi akasa ahia na ne funu mahye
ahaya nya tete no aha no ye nsenkyerene kyese ne bibi bia wo hyase bia no aha ene wo hyase e de free enti ene nana eda so a wo nkomotwetwe no so nana matese yese Okomfo Anokye wone osie tutu eye busua baako anya no kore esane se mekyerɛw anase de mekan no hwɛ na wo mu a na manu bia nso anwo sai bia ma na nkotena santima mu ne aka sɛ okosoe ma bibi na ma me ne ba ye kɔ mesa akɔ Bible mu hwɛ Jonathan eni David a sana ekoyoye enti no enya de a omoye ehyeda eye ebusua ne mo yonko bi esin nua ne metimi aka ho ana no enti se wokese nyonko bi sin nua de a ebi mu nso kyerɛ sɛ aha no ombefa adamfo eya adamfo keke na emum enya busua asem na obefa na adamfo efa na ode ne koye eye nsam bebre ebi se osei tutu eba akuapem ha ebra no ye abrante wa na Anokye ensankyerene no na okugwafo ente ase enti na akoye se ni tan bi oye niema eboro omoso of course na abosomfo nso ewo ha na saa abofra yi a waba a ogi ye nu nyam yi saa abofra yi a o hyeda ma instructions bebrebe because enioma no Bible mu kurampo ye wo do's and don'ts enti okugwa mamu nyese okugwa mamu nyese okugwa mamu nyese monya maniewe mamu nya maniewe na aya bro omoso so no asukọ ma no obeje ni monyam enti ase no kai se Yesu ko hwie kwansi ni guye no na ovanish fast because ata na ni wo bre enuye anka omochi ni kun no enti sana ekoyoye ejo hu ose tutu no na omfa yonko te se David ni Jonathan na omonanti boom nti omonanti boom na edubre wo se ono so kɔ ne kurom ena omo hya ase se omo eko na ebi se omo fa brekuso ya anwade wo ho na me bedi ade me hye dan fa mani enkohu ye na omo efa afra wagya nti omo san fa akwamu fie na ndi omo twa nsu kese no ndi omo to yira ayo so omo fa famu kan no na oyi obi nso obetimi ama omo ayira akosi asantememu enti ne menim ewo ho no ne je so ma amfafo wo mu amfafo m na koye na emu mi se wo mu tu so mo memu ye eno de na mu omo du baabi na se de ne honhom kire ne se onye bibi ne mfa nkan no oye na wato aso na o se so san so kokopie mu ewo asonoma so ehon so wo kokoye nsenkyere ne wo ho eno no mintimi nka ho asem pi na mom ne menim ne se okomia ma bebre ya firi wo ko ye so ko denkyira nso kyerese ahwanwade ne de na wone na moa no wo ye denkyira kono koye no na eye ose tutu emuwa mu eho na obo na nka me beka ho asem no efiri ene na ka ho asem kakra kyere abakosem ni bi wo a o ka anya na wo kotietia obi fa ahodie so na mo na santema wo oko di sa santema etie na se ya wom ana se denkyirafo etie na ya wom a me ya okugwa hene medikan apachewo na mo mabase ye ka abakosem enti bia na akwa kotia obi na ofa no yonko a ne mu odin na denkyira fo ho odin esen asantefo eni nti na me ka se base ya odie bi wo ma obia emfa ncheme no ne kure wo mu no enti okodenkyira edi kan kohwe denkyira nyina na wade oye oho de mintumi enkyire le dubra na okokase eda denkyira ne asanteman entem ti Okomfo Anokye enu se denkyira hen no paben o eden o wakofo a omo nsuro moja enti omo ko eno ane se omo ko omanim enti odane ne ho oba te se wo a ne ho ofeyiye ene denkyira hene ekotrance enti du okonom no na
ohene etimi kɔɔko na omo aye baabi te sɛ ne trabre baabi obɛtena na sonfo a ne sojafo ho odin ne bi awɛn no enti na omo to sɛ ɔware ohene yɛn hyeda emfa sword enkuta o sɛ kɔ okunani na mu wakofo no ene bedi wanim nti baabi a won de wakofo ni bi ho odin awɛn wo nti obayi ebomodia ko bi oba akɔkɔ fefefe onwo da bayi bi a 17 years a oye highly a friends succulent na omoto ayi na no krokro no omoto no krokro na mse sojafo ni jimi kakra omo sebe enti no omo hwe ni omo master eni oba ne ye instead say ombe dani omani ahwe okono ba bi efiba no enti denchira hene entimu jagari na pen so na saasem we esiye enti asantifo di omo so nkonim na so ware no ene ye gold na odane no ebo na ode ba na chi konfanoche na nkasa dane ne bo na ode ba na chi enti nsenkyere ne betimi asi ama manya gold bra me meti aguaso yidi a ene na me mpa wo na se himuyed ne mom no kre ene abakosam a ewo ho America enye se ya fremu ne mom no kra me betoye eno no na chesa quite say Samson and Delilah o yes wadada no ye amay ento hwa sa na ewiase etie na esi wo Israel no medika ka kire say ye was similarities bi nneoma esi wo Israel na bi si wo ye mamu ha nana Okomfo no cheba ekrom hanom no anwanwade bɛn ɛna oba bɛyɛ wa hanom ɛno na maka bebree no odua abɛ ọma dawuru esen wiem otintesuo okofa osoma me yakofa ahoho efiri baabi a omo yate asefo a ya wom de omanyin omo te yawam ayekofa omo ebre no ode na chitwiri baabi a enenenne ewo ho okwa eyebo a ewo ho enti nsenkyerene de oye nketenkete bebree ne mu ne yen beto ye no eno enie Okomfo Anokye wuye Okomfo Anokye ewuye owuye se de Yesu wuye ni sa na Okomfo no de yansen no ebi mo se wawu owuye na chiwade eka no na nipa eku no eni baby wuye no obi ma men pem kra menka da na me mfa ntudwan so da ende mada horoma ende se na ende ta amafo bedi mo so se ampa se Okomfo Anokye nya ha no wofere o esan se yesi wu sebi okọ asantemem no wansan ama ha bium owu asantemem ba nipa eku no menkyere yesi wo kwaje owu safo na ama bium enye no kure owuye na chiwade ka no chiwade ben sa eno so ye secret yenka enti yenko yenim na mum niam ndi bo ayi deep yenka na no se nsam ni bi wo ho no mo a ene de ekokko mu asem akokko nso nto wo bedwam enti na na se wonti me nto wa ha no mo sa ma yenti ana yehu enu nti no sisi am de ye koye ne se ye kwakohwe enema a Okomfo Anokye na nsenkyerene a wo yeye wo kure mu no enti yen se mre kura no ma me nkwaje nkrato me mra me ba me de dwumadie no ebeto aso ani ewukugwa ene edaso no se de ye nyina ya te no yesi aha ene Okomfo Anokye free enu nti yenya abakosem a efa kure ho na abebusa me se ene me gina ha ye den amamrenie yedi yesi epa ye behunu nti ene ekyekere boa sanso na babiade ne da no wanfa nto ho a efri to enu nti ye pese ye hunu kure wo mu nti ene ya ba babia wo Okomfo Anokye yesi oba bedua abe enu nti ubeka me ho na na labi wa hanom aye ne betwetwe enkomo kakra ne ebusa ne se ahaya ye ginade ne ye wa hanom
enunti yemusa na me mo akwa aba e de ba amamreni so muba yate nsem bebre enam framamu amanfo kasafa ho yeso Okomfo Anokye mfiri ha bi kura se ofiri agbemamu ene ye de atese ese hanom na Okomfo Anokye wofiri enunti na amamreni ya bo anan aba bedru hanom se ye ba bepe no kura ewomu enunti se na wodi aba begina hanom a de ne ye ba be ye wa hanom pa yinti a ye ba ha ne se Anokye obi aka se Anokye mfi kurum ha oyotrofo na bia se a yegina yi eye bia Anokye duabe oduabe yi we kurum ha e de ye nsenkyerene se ankabe ni nyina na kuro yi tre na mpanifo bi asodin ti ema otu abe ne dane no but e kosu nyiye de sikro ni punto omutu abe ne dane Anokye tu abe ne dane no ye duru fi ameka abekosem no nyina de akyerew Anokye tu abe ne dane no na ha no dua no enti e de ye nsenkyerene se anka abenyi nyina na kuro yi tre but esane mpanifo no bi asodin ti no otu abe no osan tu abe no dane no e kire se ostopu kron development se ne be ya kuro yi enkoso na nyame ye adom na afi apema hankron ade otwe abie 1982 na benu ebuye abeni bebuye yo abetententen abenu wapa da bia yegina yi sabeno esi ozisi ananka wo hwa anka metumi aka se ebua ebetumi akroso lor kwan no ebetumi akobosa ofi wei so but awon asema ba ho ne se abenu ebu no wo mo ehu yen kese abenu twa no ho prensa no kore twa no ho prensa so anko ba bia se bia ya Anokye ba bi wo ho a ode adoma esen ewiemu wo ho ho pepepe na abenu ebu koye nti ekoto ho no penifo no ma ye adua no ye ntwetwa mu ye sansa blocks no etofa ho nti se wo hwe tokuru da wo no mu a eno ne abenu no ne kase nti bebia ye gina isisi yi eye bia ya amra Anokye wo ha no se honhom no ba no so ofie pe no apie ha na oba begina ye se oye no oye wi a no asan akofie enu ti se ebra Anokye bedi abe wa ha na sa adua ne si ho na ensi ho abenu tu ye no abenu bu no enye se adua ne si ho na mu bu yo na se mu bu woni nkomu na mo ase nyina san tu ye se ne ye de soso enu ni hini ni nyina abetin a ebu na eye sa de na otunu se bibi ewo enti enu achi no mfe mienu achi ena dua wei bi weya bi efifi besi abena nan sa dua ne fifi epe ena kuro ifi asese etre asese ameno kasa idi kuro man kan jo se tra na meboa enu so si ho abe se mfe du mienu ena ewu ye eye du tant se weya bi ena ewu ye enu so wu ye na ebu ye nti ni sin no ena wo ho no ebubu egu ho no aha nti ha sei Anokye ni area mu a se honhom ba no so ofie a oba enti opani wo kasa no se bra otu dua ne dan no na nkopese abeni si ho no mu a ekro yi etre na wo me asanti ase se abra abe no ebu ye no edua we ba besi na na mu ema ekro ne tre ye ekro no atra kodu mpempenso a mu hu ne se nkasa bi Okomfo Anokye da so te ase a nkasa na ekro ne be ya na se mu hu ne se nkote ase a nka be boro so sa Anokye te ase anka kro yi so si se ne ye hu ne sisi ye enti ifa na adoma ne besen ye adoma no ene bia ya to wo yi mato wo no ti wo no inside na adoma no wo no jo na ekinwade wo ho enti o kire mpanifo no na wo ma ani so na adoma ne tetoye enti adoma ne ti ni ato wo no nti adoma na ti ato e die nsam no ka fa adoma ne ho a eno nti ama mpanifo ani so a e ma adoma ne san free ewiemu beteto ne o ka fa ho ne se adoma no na ekinwade ne aponche goat nti wo mhwe ye so wo ma aponche emma krom ha na nsam pi wo mu a ye duru fie na meka metse wase ani adasa betse wase nana we de obi bese home so mame esanse nkomo na fie ankasa ne eba bedi ne bebre nsam wo ho e wo se adasa hu esanse ye ko abi mo so kura ya perapere anu ntini gina ho mame adehwe manma ane se de nana aka no wo se ha no ne eba bedua aba Okomfo Anokye dua abe no na bra wo dua abe no na nkopese se de abe no benyina ye no ekuro wie saa na so na mo nsensem bi aba ye ne ntino wo san ba bedane abe no ekirei abe ne ba benyini ya aba bebuye na ebebu ye ne nyina yehu eban ye wo hanom ya yato a ehon so na Okomfo Anokye de adoma ase awiemu ehon na na ewo na se de papa yi anana na ekase na ekiri se ye de aponche na bebe kuremu e ma asoden ene so antienti no ebi mu kofa ba ya ebe ma eniema Okomfo Anokye hye nyina etimi etotumi twaye no ye be kofie ne akwakwagi nkyeremu esanse sansem we de ehia nkyeremu eni ti wo beka me ho ne akofie ne akwakwati de soso bedi kan akasa Anokye akuba kuduemu enofi na ebu wo ye da manim sisi yi ebu mienu a aka si ani
na de di kan no oware ewo ase ho na sa oware aye dua na ayebo na eda ho na ode ne 1922 ntoku adumienu wo so e na commander aba na ayede to no sika kokko e na ode gu mu na sa de we amebodi ukokuma se a ne seso ni golden stool no eti oye sa de we e de ma akugwa man e ne Ghana man nyina se na metumi aka ne na de ba ye ne se semsem bi ba ye e na me kan ye duru fia na ne ameka ho asem nyina mo be hu nyina e na ne bufu ye e na kofa ebo foforo efiri baabi e na odi be si owa no eso e na aba ni nyina so e na kasa na bi woni ka si ani na saa tete mere no na kuro yi mu ankasa na ye nsi hene na mo ye wabusuya horo nson ye kuro yi ti abusuya bia wo pani a odi anim nti na chese mpanifo be son na hwe kuro yi so nti nana osa tutu a odi kan ba ha so ba be fa Anokye na ono na edi kan hia deda osan ba de tosumi so ba be fa no de na kɔ ekubia esi woni denkyafo ntam nti ɔkɔ no mpanifo na ɛwokrom ha no amfa dwen pa nya ne kwan e ma ne bufu ye nti ɔkata ɔware no so ɔkata so wie no se me ye biribi e de ye agira hye de se muni pa mu yi mi ma ye e ye mpanifo be son am wokrom ha e ye bronu nson mu mpanifo e na osan de ne 1922 ntoku nson yi 1 2 3 4 5 6 7 e de ye mpanifo no agira hye de at the same time no e ye bronu nson a ewokro yi mu na ohwa a obon sentoku ano e wo sizes ebi so sin bi na esan lord kwan ni nti no apai bronu no mu ana apai abusuya no mu ama abusuya mienu pɛ akodi ha ene ni toku akasi mienu we nti toku enum na ɛwɔ ha nyina ɛwɔ ha nti ebo we ɛho asɛm no Anokye warbo aka ho asɛm enu ni but wa nan kasa de ɛhyɛ ase wakata so gyina ho yia obehu sɛ bo no yɛ mienu aka si ani enu ti ma mi musa we saa abusuya mienu yi a wo mo de wo mo so wɔ krom ha no wo mo ne di ade wɔ krom ha no mo ana dabi enye wo mo ne di ade Anokye abusuya ne abusuya foforo ne di ade Anokye abusuya ɛwɔ ne part ɛna nea ɛtɔso mienu a yɛ brono ɛtɔso mienu ɛso no ɔno so ɔno no di mankrado ɛwɔ krom ha wo hwɛ nneɛma a Okomfo Anokye ayɛ wɔ krom ha no mo a ɛbro adwene ɛne ntiaseɛ so ɛno nti no ɛwanwa paa amamrenie wo yɛn toto na asesa na amamre nso yɛn sɛn no sankɔfa wo nso yɛn chi sɛ wo refri wo krom hene abentia nso a wo yira wo adwabɔ ase ane ama adwube meda so a ɛwɔ ɛwukugwa a meji Okomfo Anokye ho abakwasam mepesa wo a wo hwɛ me no wo hu ne efiri eba anasa sɛ de etie esan sɛ ayensem bebre abakwasam ne de yeti ne bebre ebi sɛ ofiri nwoche a ewo Togo mamu ebi si ofiri ewukugwa ha ebi kura se wo yentafo ebi se ya nwono ebi se ya wo no ebi se kyese ensam ne dɔɔso ɛno ti samamre ne de wo de anya na wo de asam ɛno ti de ye duadua mu ne yɛhwɛ ba bia asam no efiri ba ɛno ti na enne maba meda so ewo ewukugwa ha mekyerɛw enema a Okomfo Anokye ebabɛyɛ no ha nana labi wɔ hanom ane yɛbɛma na ka Okomfo Anokye ho abakwasɛm ɛde akyerɛ yɛ di nkan bi ehu bi data ɛno nti no ma ɔnka Okomfo Anokye ho abakwasɛm kakra ɛfa nkyerɛ yɛ baabi a yɛwɔ sisi kurumu ni nyinaa din de ewukugwa na baabi a yɛte sisi ɛyɛ Anokye ne fie odi mfe dumienu no na ɔno ne fɛfo mamu a edi agro ti agudie ne ma na bi kan sɛ ɛkɔm de wɔ mo no so wa wonim sɛ kɔm de ubia no chance a wodidi mu ofie no kɔfa bra to mo etie nkɔm san chance e ba hɔ no no se sɛ mahu sɛ anwea na wɔ ha to bia ansa anwea ne bi mfa nhyɛ ne chance mu nti ɔmo tie no ɛyɛ ɛbrɛ no so no ka kyɛw so bia mbi ne chance so na mum ansa na wo bia o chance no so no aduane a wo fo sɛ dɔ kɔn saa brɛ no dwene ho ɛwɔ wo tiri mu nti ɔmo tie no ɛyɛ sɛ ne ɔkan no sɛ sabre na se bia me nana wo ho na se bia fufu ne dɔko na wo dwene fufu ho a wo bia o chance no na fufu ene yeso na mabam nti amafo hu ni saa no amafo di America ebe fra papa no se papa no be na wo kye anwade ata wo bia na boy sɛ papa no me nkɔhwɛ anwade a wo ba no ye nti Anokye no ekoye ni din ana amafo de frɛ no Anokye ne tonu na berima opani agye frimpon ti Anokye idin ya busua mu din no ene Kwame agye frimpon Anokye busua mu din no Anokye fi ase so ya anwade no on transfer ko
emra na oha no medical akɔkyerɛ m bia bi ana ɔkɔ nti efie wo yisum kura no sɛ susum no ba no so oha ɔnhye fie ha nyɛ biribi nkyerɛ busua nko a na wapia abɔnten na wakɔgyina hɔ nti deɛ ɛsɛ ɔyɛ no ɔyɛ wia no asan aba saa nti afi ayɛsɛ ɔnenam na Anokye nam saa no kɔhyia na sɛ tutu a odi kan ayɛ asante hene a odi kan opani so bodu mam na nkɔmɔ na me dododo no nso wodi ehome so ma me gidi yie sɛ sisi ade so obi ka Okomfo na ɔkye ho asɛm a wo nso benya bi na waka ane ene ha na brɛ ma me ho kwan na me dwumadie we nyinaa asi na amaje bi mapagya me mu na wɔtwe sɛ ne mesan atoa wo so enu ti sɛ wote sɛ wafidie ne brum amamrenie na watwe amben wafidie no ebia na sada no amaje bi wo krom a me de amamrenie ede brɛw ne wo ma me atade hyɛye ɛyɛ African way yɛ hyɛmi anasɛ ntoma atade ɛyɛ verbis ye wo dansoman ye wo akukɔ photo sɛ wo pɛyɛ ye a ye numbers ene gu afidie ne no fa ne frɛ ye ne ɛbɛgye wo so medamu nyinaa asia me mamumo ɛne hwe